Dwoa na nnɛ anɔpa yi matena ase wɔ Attention TV adɔfoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ma obi bia good morning ɛba Attention TV ɛba no Attention TV deɛ yɛsɛ we inspire you more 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 more. Ɛno nti ahobrɛaseɛ ne anidie ma mesrɛ wo a wapie me so deɛ ɛnnɛ ne deɛ di kan wapie me so subscribe na like yɛ programs ne bi ma sɛnea ɛbɛyɛ a adwuma no ɛbɛkɔ so kama kama. Kyerɛ akwara ne maame ne ne papa wɔ yi. Akora no ne maame afiri mu na ɔpapa nkyɛn na ɔte ɛne ne step mother nkyɛn. Na ɔmo sɛ akwadaa no ayɛ adeɛ nti ne yɛ bo ne saa. Oh, mebɛda mbɛkyia Adom TV ahwɛfoɔ nyinaa ɛna anɔpa yi. President John Mahama mbɛkyia ɔmo ɛne IGP ɛne Ghana polisifoɔ nyinaa. Yɛbɛda mu nyinaa, yɛbɛkyia mo nyinaa ɛnɛ anɔpa yi. Afei nso asɛnkyerɛfoɔ nyinaa nso anɔpa yi nyinaa yɛma mo akye. Asɛm yi a asi no yɛ asɛm a ɛtwe akoma na ɛte akoma, na abaatan bi ahu asɛm yi a anaa ɔhwɛ video yi a su. Deɛ na asi? Aberanteɛ yi yɛfrɛ no Muhammad a ne papa din de Muhammad. Na aberanteɛ ankasa ne din de Mustapha, nti ne din yɛ Mustapha Muhammad Asante, ne sukuu din nie. Na aberanteɛ yi ɔkɔ sukuu, na sɛ ɔyɛkɔ sukuu na sɛ ɔpɔn biara a, ɔba berɛ bi nkyɛn, berɛ no yɛfrɛ no Ahmed, ɔtɔ kube, na ɔwɔ ne store a ɔtɔ kube no gum, nti ɛyɛ a ɔba ne nkyɛn. Nti ɔba ne nkyɛn a sɛdeɛ berɛ no so ɛpɛ nkɔdaa anafoɔ ɛfa no, nti ɔba berɛ no ɛyɛ Ahmed no ɛne aduane na ɔmo nyinaa na ɔmo adi. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ Ahmed no ehu sɛ aberanteɛ no aba na no so ɛnde ɛhyɛm store ha ma me na mekɔ akɔtɔ adeɛ aba. Aberanteɛ yi ɛkɔe na ɔtwɛn saa no na Ahmed no mma na kɔm ɛde ɛyɛ akɔdaa yi. Ɛna Ahmed nso kɔ ɔde sika ɛde hyɛ ne antare bi a ɛwɔ mu. Nti ɔde hyɛɛ mu no na ɛkyerɛ sɛ Ahmed no akwadaa no ahu sɛ sika hyɛ hɔ nti ɛkɔm di ne ɛde ma mu kɔ yi na mfa bi ntɔ aduane ni. Sika no na yɛ 200 Ghana cedis. Ɛna ɔkɔ yi. Na ɔkɔ yi na ɔsesan 200 cedis no eyi mu 20 Ghana. Na oyi 20 Ghana no kora saa 20 Ghana no emu 4 cedis ɛna odi. Etimi bɔ nyamutra asɛm man. Akwadaa no fa 200 cedis no emu 4 cedis ɛna ɔde kɔtɔ aduane no. Ɛna ɔde kɔtɔ aduane. Ɛna nsesa no ɔyɛ ne dɛn? Nti aberanteɛ no ɛbaeɛ no ɛna obisaa sɛ ah na sika no ana afa, ɛna ɔsi wɔ ɛyɛ mea na ɛkɔm ɛdem. Nti obisaa sɛ nti sika no wɔ he? Nti odi kan yi 180 Ghana cedis ɛyɛ 1.8 no ɛde ma ɛyɛ Ahmed no. Nti Ahmed no nya gye 1.8 no ɛna ɔsɛ ɛna de nti na ɛkɔm de wa wanka nkyerɛ me na ne pie no na wafa ayi no. Nti Ahmed no ɛkɔ aberanteɛ no papa efie. Nti ɔkɔ ne fie na ɔkɔbɔ papa ma neɛ sɛ adeɛ a ne ba yɛ ni nti ɛyɛ a ɔnkasa nkyerɛ ne ba no. Nti ɔpapa no koraa pɛ ɛpa Ahmed kyɛw ɛma Ahmed nso te aseɛ ɛkɔ fie. Nti Ahmed ɛbɛɛ fie no na akɔyɛ sɛ egya Isa Muro no ɔno ɛba bɛyɛ asɔre. Baabi a akwadaa no mo ɛte no ne n'abusuafoɔ te no ɛhɔ no ɛyɛ Nzongo. Nti ɛhɔ na ɔmo asɔredan no ɛwɔ. Nti egya Isa Muro no bɛyɛ asɔre wie no ɔbɛtena kaa kwan no ano. Yɛwɔ dua bi si hɔ a ɛyɛ a yɛayɛ kyɛɛ bi wɔ hɔ a yɛyɛ tenatena so ɛgye mframa. Nti egya Isa Muro bɛtena hɔ na ɔbɛtena hɔ na ɔtee sɛ yɛse akwadaa no awia ɛyɛ sika. Nti ɔteɛ no deɛ na yɛ sɛ ɔfrɛ akwadaa no so ɛtoto n'ano. Nti ɛbaa sɛ akwadaa no ka sɛ ɛyɛ nokorɛ na wafa sika na yɛ sɛ ɔmo yi so the Muslim law. Nti ɔmo Muslim law na ɔmo yi so ya. Deɛ ɛwɔ no sɛ ɛsɛ ɔmo elusu ne ho na ɔmo akyekyere ne nsa na ɔmo hange no na ɔmo etumi ɛbo no saa. Esi a mekasa yi deɛ ɛnnɛ ɔmo akɔ court wɔ Sekondi Takoradi. Na aberanteɛ no ɔmo kɔduu hɔ no polisifoɔ ɛyɛ sɛ ɔmo ni kan mfa no nkɔ hospital. Nti ɔmo de akwadaa no akɔ hospital, ɔmo kɔ akɔhwehwɛ n'apɔmuden mu biem. Nti yɛkasa yi deɛ ɛyɛ Abdul Rashid Suleiman ɛne Mr Isa Moro na sisi ɔmo gyina mmara no anim ɛwɔ Sekondi Takoradi a ɛnnɛ ebeduru no tia no na yɛhu deɛ akɔkɔ wie wɔn. Ahaa nti sisi Na a ɛyi honourable ɛɛ Ɔdɔroma agye mo deɛ ayɛ a moyɛ small honourables nti ɛyɛ a na mo benbɛn efie ahodoɔ no mu nsɛm no bi wɔ hɔ koraa ɛsi a yɛtumi ba bɛbɔ mo amaneɛ akwadaa bi wɔ hɔ a ɔyɛ nkwadaa bɔnesɛm a yɛtumi report ma assembly man ne adeɛ na ne wɔn akasa ɛna nkurɔfoɔ bebree bisa sɛ adɛn nti 200 ohia na n'anim ɔha Anaa akwadaa no, ɔyɛ akwadaa a sɛbi ɔyɛ korɔmfoɔ a da biara wɔwiawia adeɛ, wiawia adeɛ nea atea no atea no a wɔntea. Sɛn na akwadaa no wɔte a nti yɛde no fa tebea nti sɛɛ mu? Nokorɛ Nyame anim, akwadaa no nyɛ korɔno. Ɔnyɛ obi a ɛyɛ ne suban. Sɛ ɔyɛ ne suban a anka aberanteɛ no ngyae ne store ɛmfa mma no sɛ ɔntena hɔ. Na ɛkɔm deɛ, ɛna akwadaa no a me ne wo kasa nso, ne maame afiri mu. Na ewiase nso deɛ ɔmaame nso ɛɛ ɔno nso ne presence ne yɛ ade ehia paa nti ɔkɔyɛ sɛ ɛkɔm ɛna ma ɛbaa saa aa na ɛnyɛ sɛ bi akora no ɛyɛ yɛ bɔne. Mm, kyerɛ sɛ papa no a wɔ aberanteɛ no a no wɔretwa ne mmaa no ɔno ne store ɛna wabie ɛna ɔde wama akwadaa no akɔtena ano ama no sɛ wɔnhwɛ hɔ ma no nyɛ saa. Dabi deɛ ɔmo a ɔmo retwa no nyinaa no obiara ɛnyɛ obiara store ɛna ɛnyɛ obiara ba. Akɔyɛ sɛ deɛ na ɔretwa no no Akwadaa no ɔnyɛ nyɛ akwadaa wɔn no mmienu ɔte biara baako. ba. Ɛna store no a na akwadaa no te ano a yɛse 200 cedis ayera no nso, ɛnyɛ wɔn biara dea. Ɛnyɛ Abɔntensoni na ɔmo ne biara sotɔɔ dea. a. Ɛnyɛ ɔmo biara dea. Ei, na asɛm bɛ enti deɛ na ne store no no a sika no ayera no ɔno wɔn yɛ saa adeɛ wei no na wɔn sɛ ɔno ɔwɔ he na ɔwɔ he. Ɔno deɛ na wakɔ repɔto akyerɛ akwadaa no papa sɛ sei na ne ba no ayɛ nti ɛyɛ ɔnkasa nkyerɛ no ɛna ɔno san n'akyi baa ne store nti deɛ ɛkɔ so wɔ hɔ nyinaa ɔno deɛ ɛyɛ n'akyiri asɛm ɔnnim sɛ biribi sei mpo na ɛrekɔ so wɔ hɔ. Ah! Ah! Ɛna kyerɛ sɛ wei mu no Ɛyɛ fa mmara asotwe hyɛ wɔn nsam yɛ agyɛɛgyefoɔ ɛna wɔn atwe Akwadaa no papa nni hɔ. Deɛ sotɔɔ no ɔno nso te ano a yɛse wawia adeɛ, wawia sika wɔ sotɔɔ no mu no nso nni hɔ. Ɛna wɔn afa mmara ahyɛ wɔn nsam a wɔn de no faa saa kwan wei so. Na ne papa no teeɛ no, na ɛte sɛn? Ɛyi, ɛberɛ a wɔn gu wɔn gu no wieɛ no, na afei akwadaa no sensɛn hɔ. Wɔn se wɔn de muko no fa ne ho nyinaa wieɛ, na akwadaa no sensɛn hɔ. Nti ɔsensɛn hɔ no, wɔn se wɔn nsane no, ɔsensɛn hɔ ara bɛyɛ one hour ansa na wɔn ayi no. Nti emu ɔsensɛn hɔ no ɛna ɔpapa no firi kaa mu esiiɛ. Nti ɔba nso na ɔne ne brɛda no ne brɛ panyin ahyia wɔ kaa kwan no so. Nti wɔn kɔɔ fie hɔ na kyerɛ sɛ wɔn ne ba no sesa hɔ. Ɛna ɔtea mu ɔse ah la ilaha illallah. Ah ah. Nti nti ɔkɔɛ no ɛna ɔno ankasa ɔkɔ sane akwadaa no firi wɔn kɔ sane ahoma no. Nti ahoma no koraa sɛdeɛ na papa no akyekyere no, Isamuro no akyekyere no, na ɔmo ntumi nsane nti Isamuro no ankasa na ɔno ara na ɔnim sɛdeɛ ɔsi bɔɔ ne pɔ. Nti ɛhɔ ara na ɔno ankasa san sianee because na papa no mo abu afu paa. Small Honourable, enti akwadaa yi, maa papa yi a wɔredi dwuma yi ne abranteɛ yi, wɔn nyɛ, wɔn, sɛ wɔn yɛ abusua deɛ, ebia ne papa nua na ne ba ne ne wɔfa ne, wɔn nyɛ abusua? Dabi, wɔn nyɛ abusua, wɔn nyɛ hwee. Ti wɔn efie hɔ na wɔn wɔn te wɔn ne wɔn nyinaa na ɛte fie anaa? Wɔn nyinaa wɔn nte fie ɛsɛn baabi a. Baako na na ɔretwitwa akora no abaa no deɛ ɔne ne na ɛte fie. Na papa panyin deɛ so baabi ɔte koraa wɔn ntam kwan wa koraa. Sɛ ɔno yakra n'aba yɛ import no na ɔno obedi dwuma obedi bɔne. Ao, ao, awerɛhosɛm paa nie. Ɔno ɔbɛn akwadaa no, ɔwɔ nuanom ka ne ho, ma papa no wɔ mma foforɔ ka wei ho. Papa no wɔ mma foforɔ ka wɔn ho, na wɔn mma mpanyinfoɔ no wɔn nte hɔ. Nti deɛ wɔn wɔ nyinaa yɛ nkwadaa, wɔyɛ mmɔfraba. Ama yɛn. Meda ase sɛ wotwɛn.